Say, me baby, no. Me ma no mam you. Okay. O kwato a man for. Okay. Na almost almost your madrin. Okay. And you are no miansa. Okay. And almost here. Okay. And a penina or woman. And command me no back and say, "Oh, me and sit down." Or catch your say. And you know me and also only you won't sit down. Na baby over to be obeying baby ada. Okay. Sa onyano the friend is saying. Men say you. Mate. Yes, I be man back. Okay, ye tie no so. Wahini bi. Me na me hene wo ya botwa kura. Okay. Na amanfo ni na si o metumi afiri kurom a. Na msi you. Na ka wahene no nko a. O mu emnanti ansi wo mu mpemi. Okay, okay. Nti o metumi afiri ha. Okay. Etu ade so na mso me kwatira ase din na mju ho say alright mate. Ana me ka twa mo say si wo metumi ade so a o miamo nsoso. Enfe kuro no nyina. Ana nsoso ne yeden. Nto enumpo twi nsoso ya de sa. Ebre anase den. Nsoso. Ye wija. Mo yihye. Dabi Mo dododo ye huje kuro no. Okay. Ye dododo ho me ho. Ah, setan kasefo no. Aha, okay. Enti omkodo wiye no. Ana ohene tu no ade so ohene no. E be friend say. Ano so woni din wo ho. Woni din wo ho. Ena nuafo miensa na ba akokọ ka ase mienu no mayensi dan omu si omu de omu nsi. Ba bi omu du bia omu bia omu de omu beda. Maame ti omu ye anuanu mu miensa no. Enkuma no mienu ka cha panin ni say. Omu yensi da na panin si on de. Onsi na ba bia obedu bia obenya ba bia da. Aha. Ena wo hene na omu tu no so hene ne ka se moma ye dododo kuro no ho nyina hugya kuro no ho nhia. Omu ye sa awie no hene no tu no ho. No ade so. Enuanu mienu na mbeka kire peni ni se omu nsi dan na peni ni se o nsi dan no. Na baby obedu bia obenya baby ada no. Eya apeteshi. Apeteshi oni bottle. Nso wi ase apeteshi agidin pa. E wo wi ase Coke wo bottle. Guinness wo bottle. Kasapreko oni bottle. Apeteshi oni bottle. Nso bottle bia owo mbi. Beda mo ase. Eja ni o kan ye no. No anu. Ase. Omien kwesi no. Si dabi. Ye wo bia bottle. Sap bottle. Coke bottle. Guinness bia woni bottle. Bottle. Apetition shede ni bottle. Baby obedu bia so benya baby. Nti me ma wansa. Nti wo be kira ansa no e no beba. Oye abuakusie. Abakusie. No so kire sei. Yakwa kusie. Ewa amunem. Nti yenya wa nyina. Yesi mu no ntwa ho. Obia ye no ntoso mfa ho. Muntrem ko na adas me beja kusie we. Nti mu no o mu do. Nti bedosie no so nyina. Na ne chenche nyina. Ope. Yo maze pon no abese no ko. Kwasia we ye kabna ho adwuma we wakum kusie da. We wonu bon. We nim se obonze na dan do. Dan to kwa wo mu ntem no reko. Eti ko mu tu na de so no. Na aka che osa mo de mo do kuro no wo. O mu ye ya no atu no. Okay. Eti mo ba comment section ho a eno so ne de abeto nti wa wo kyerɛ ye e wo first video ni mu no wo de wansa ba ye no. Se watwa na se wati no na wa subscribe no wa share ama obi nso anya bi ahwɛ. Openi eye Joseph Anachi teacher Anachi. Openi teacher Anachi ne ne batwe komo e wo ya abotwe. Kofi Amogyansa ocham ene nso makramo.